Zone. Sawuti di na Ansa Sasraku na abakosam ne de ekọ Eastern region. Yensha sefri Akwamfo ne so. Omo ye nkrofo na omo tetwifo himan, mekire ne Central region close to Cape Coast. Ansa na omutu akotena nyina wase ewa akosomo area. Omo fie kase ne Akwamu fie. Na Ansa Sasraku ye nipa wi ni fira Asantema abakosemu a enyeyi. Ebra Denkyira beye oman na omudi nkroni bi so te se Asantema, adanse ene nkroni bi eka ho no. Na oba na ase ho a Ansa Sasraku ni nipa na wagidimpa. Enam na hini nti ebra brantie bi a akire obaya Asantehene no mekire otumfo se tutu a odikan saa brenum no na Denkyira hene achene sa akwa wakonyim Denkyira hene wofa ase mai apem eternity eno nti odwane kwa Akwamu saa brenim ana konfo no chenso ye konfo ewo Denkyira omo peneku no eno nti ono nso dwane kwa Akwamu omo duru ye ne na Ansa Sasraku wotumi se osado omo ko Denkyira mai ku omo nenso anya ne saa odo omo tena Akwamu emo omo ahobambo bi a no omo hia ebra otese o se tutu wofa oduru ye bo a ewo no mekire Sam 1790s ni mu no na Ansa Sasraku ananso otumfo Ansa Sasraku eyi asrafo ahangotwe mekire 800 soldiers ema o se tutu de konfano cheka no ho se omomo ne ho ban enko Asantehene ebre omo kono enam se o se tutu na onim konfano che dada ewo Denkyira no amana anya den se ombetu anamo ambom enye no nko a ode asrafo haso panyini baako ene ye ka ni general no eka ne ho ani din ni anum asamoa ebre omo kono o hye omo se hwe no ma nikan enko Asantehene omo nikan enkonknai Dutch abrofuno no munkoto state of the art weapons akodia ho niema yedidi akon so omukoduru Denkyirafo ene domanfo na omutai kunkum omo no ombetumi de edi omo sunkunim ebre omukoduru ye no omutumi de akodia ne edi domanfo ne sunkunim esa di Denkyirafo ne sunkunim enya omo fa ahodie enu nti Asantefo ne edi domanfo sunkunim no omo sa di Denkyirafo ne sunkunim eje omo fa ahodie no ni nyina afri Akwamufo a omo bo a omo no asrafo no ananse soldiers fo na omo fri Akwamu baaye no na enye soja adwene nkwa na ewo mutrim na emo na introduce Akwamu amamu ewa Asantehene so okwa Asantehene bonomamu anasa akamfo ni nyina mu a so ohene bi atena se a yewo ohene a yefra no Akwamu hene ewo ne nchen eno nti yewo konti hene ene yewo Akwamu hene omo ne nkrofo odikan a omutu ohenefo ni nyina afri na Ansa Sasraku ho ne baaye eno nti efa se otumfo se tutu a odikan tumi ma Asantehene be ya Asantehene kase ese nei na emu aseda no anasa credit no ekoma Ansa Sasraku enum asamo bebi obetena okumase no yefra no enum ene bebi a yefra no edum no enti ene edumfo no omasefo na afri Akwamu eno ntuntimi nka Asante abakosema obeyi na Ansa Sasraku din afrim si afri Akwamu a ne eba Akuapem ne so eho na konfanoche abakosem ehya si afri konfanoche ye obi a oyi ni fri Asantehene abakosemu a enyeyi senye konfanoche a enkaye nya Asantehene ade ani ka ne se Asantefo ne nyankrofo a oye bibi mo ma omurefi eno ntu kwa Asantehene mu a ayaresabia kese a agidin pa no ne din ne da so sa ayaresabia no Ansa hospital no Dr. Kwame Nkrumah NCE eno di adanse se oyinipa no nhia ewo Ghana abakosemu se omampani a odikan wo manmu apene so se yemfa ne din ento sa ayarehwe honom Ansa ayaresabia ne de no oyinipa na odimu enya ayaresabia no nko a okwa Asantehene mu a omo konfanoche secondary school Ansa senior high school eno ntisi ya ka otumfo se tutu a odikan na ya kai konfanoche nso ya ka the spiritual foundation of the Asantehene konfanoche ene disi ho ono ni nipa oma tumi ba Asantehene mu ema Asantehene mu be eduru tete no na akwa Asantehene mu a na ahemfo no tumi nyina yepe ohini bi ni ho a na odi ohini bi so eno ntine ema mentimi ho ase eba wontem ebre ne bra no mekire civil wars empo sentokwasi a ananse kro bi beto hye won so a na ede mu amose ohini bi bedi animu no akwa organize troops ene nkrofo na akoko efrise na akọ nkro ni bi so te se mampon dwaben kokofu ejoso agona asomanya ene de ka ho ni nyina na omu nyina akonwa no eyepe eno nti no ohini bi ntumi nko ohini bi asaso se okofo omo mrante ne ede o makwakon eno na konfanoche creative capital ema Asantefo no mekire kumase eno nti nkronkro ni bi te se mampon ofenso ejoso kokofu dwaben ene de ka ho no omu nyina abeba abehye kumase ase eno nti konfanoche ne creative capital ema Asantefo no owie ye no ode kwaman anasa Asantehene akonwa no ekokumase ema o ma kumase hene ne so echen wona waka nyina se be ya ombehye nase konfanoche ye nipa abakosem kire se no wo nyansa eni nimdie bebre eno nti some of the historians ne kire se oye one of the wisest people Africa produce ebra ma Asantefo ne capital no ma kumase hene so echa ahemfo ni nyina no osamo amo common identity mekire the golden stool ni nyansa mu no oyi golden stool senkekoye nua anase wooden stool a enkene wo hwehwe kra unhu enam se na ye golden ti no Asantefo ne de omumoja omusunsum ene
omo kra nyina eto ho ma asa sikadwa no ebi nso oyi sikadwa no oyi baako pe na nko betumi ayi mienu miensa anasa nan na nso oyi baako friso oyi mienu anasa miensa enka be man tokwa asi ewa ahemfunim efrisa sikadwa no na omo nyina asom enu ntie koye mienu anasa miensa wona wote sikadwa no so no obi nsom obi anasa obi nkohye obi ase enu ntie oyi baako ade ma Asantehene no se be ya omo nyina be kwa akwahye nase enu ntie wona wote akonya tuntum so nyina no ebesom sikadwa no ebi konfa no cheka kire won se obi obeye bibia ma Asantema bia no hwena won remfi se nipa kro enu ntie se osha ebra Asantefo ni de ntrafo no ekoko no ohina odi ni ti edi akire ma me kire Tweneboa Kodua omo kai ne di bibi hye nanimonyam me kire Tweneboa Kodua secondary school anase senior high school ebi obia no ofri kumawu bia no na wotete wonafo no ho asechire ni se emfa ni nyimusu anase odi ni yimusu a enyeyi enu ntie human sacrifice ana ekoso no na kumawufo ne nka ho ebi o se osha mampɔhene boahin anantu a ebra konfa no che ehye nkom se akonim no omo supreme commander no obewu na o mafie no enkom hye ni bewie otumfo se tutu a na odi kan no so frisi ona na abaye Asantefo ne hene ena na ona ye supreme commander enu nti akonim no se wokwa awoma enu nti ma mampɔhene boahin anantu ka se obegyina mama otumfo se tutu a na odi kan no bekira Asantehene na enkom hye nim no ekire se omo supreme commander no so wokwa hwena soldier ni bia anase osra ni bia ma no ho ban enu nti ebra omo kontokwa no owuye enu nti ma konfa no che beye mampon second in command sa Asantehene ni ho a onne wo ho ebesi ne sa Asantehene ni ho a mampon hene ne wo ho enipa otoso miense ode ne ho ba afode ma Asanteman no eni dwamna kenten a ofri offenso enu nti ono so omo kai no enu nti ne ko offenso a omo main school wo ho e dwamna kenten senior high school besi ne obi a wa e bibia ma Asantefo ni nyina no omo kai no sede konfa no che ehye won se wonye no se wo hwe anuanom Nzemafo omo bo omo wa akonimu a so kokkumase a omo wa Greek Nzema omo de kai omo ebio anuanom ayibefo a omo bo omo won tokwanim no so kokkumase a omo kumase angunaga a omo de kai omo ebio nso enam se nkrofo we do omo ho bo afode ma Asanteman ti ebra ntokwa besi wa Asanteman mu bia no ama wo kai sa nkrofo we afode bo omo do omo ho boye enu nti so wokwa akon a na won suro si obewu ode won kra onhonhom ene onipadua nyina ehya akonim ewuo mu enkwamu nkunimdie mu anase nkukuo mu no omo gina mu edi sa akon no yawo kasa kon bia yetai kase so afoforo otitibremu a untumi mfa nkonzema omo ye nipa kuma bi nanso omo ne apemhia omo te ye won ho yie pa ekire se Nzemafo ye nkrofo bia enye easy se obedi won so nkunim ewa akomu omo kokon tokwa omo di aman so emposo omo ye nipa du na so omo ne apemhia emu ba kokora ni ho a ebeto ekire se emu ba kokora ni ho a obewu omo di akon bebre ewa bibimemu yensu a won ho abakose Nzemafo ye nkrofo a omo hye omo akwantu ase every Egypt sabre num no omo ye mfudwuma yie pa bekire farming empose wiase ma nyina epe aduane a no omo de omo ni kire Egypt enam Nzemafo na dwumade a no omo ye wo ho nti na atete koso pa omo ye omo adwense omo be free Egypt afa forma kwa bibiman foforo so ebra omo ba no omo honhum bia edi wonani bakwasa kira agunafo anasa Nzemafo yi se won ho beto won wa akwantu onimu a ejise omo kotena ba bia asuo betwa won ho ahia so mutumi konya baabi a esu ene epobo hye obi ene obetumi di won etiko akafom bekire se obedi won so nkuni omonam kwa so ba no omanfa na hongono so no mu akandifo a odi won ani opani ba ko a omoka ni pawo omabakosemu ye opani ajumoruwa na ono ene honhom yi na Nzemafo ne ho ban omoba no ombeso Sudan bia bia na eben asu na so ko Sudan etifi mantemu a bekire North Sudan baabi omudi ka beso ye no omo okru wo ho a omudi ahini wo ho se kru efrenu Inugi ayewo Sudan memu atete ne niema bebra ekoso nti omo ye omadwense obeto won akwantu no so akope bia ya epo epieba omudi omuti do kwaye mu akope bebia na ensu do so wo hoye pa sa bia ye no omuti ene ewo my Ghana asase so 1192 no mu be pie sa bia ye enti wo hwefa Nzemafo yiti a ensu atwa won ho hye efresa honhom edi won anim no ehye won bose so omutena baabi sa edi nso obi beba bedi won so okwa baabi Nzemafo yi besu ya obe wose river nkobra da ha so hwe hanso abe wose river tano da ha sanso na hwe omechi a epoda honom ombeso ye honom nso omanfa na hogono so nema bebre ko so ma omukokon tokwa bebre abakosem chese so omuni ni pegu bi hia ntokwa Nzemafo omo ye dukura na untumi fa ba akokura echi nkafo bekirese so omukowo na so omo ye 10 people kura na untumi defeat ba akumpo enu ntititibre mu no obi ahu Nzemafo ne se omo ye ntokwa bofo ebra Nzemafo ne beso ye sa bia
ye no anche na opani adwumarewa etoye ekyere se owuye eno nti we ma oye wadwen se obesi hene eno nti Nzemafo ni yi wo hina odikan saa wo hene ni efre no hene anobere ono nso beye bia anche na ono nso koye ekyere se owuye eno nti Nzemafo ni benya wo hene bia ni efre no ohene Elimafri saa wo hene Efremu ema omu sanya wo hene bia ye fre no enwele emushakweli ono nso Efremu emre kwa animu no afi 1821 omu benya wo hene bia ni efre no Kaku Aka saa wo hene ono na akwa abakosemu a ochire tumi yie eno nti okowi ase afa na nyina bia ya omu hwehwe abakosemu a no yokokodrufo yie pa Empo idrumre bi ma Nzemafo ibia ya na omote no nja tabrani bi ehawo saa wo hene Kaku Aka ene tumi twa ne ti ema Nzemaman abakosem kyerɛ sɛ saa wo hene no otumi a otumi di anwanwade bebree saa nso na hene breso ena abrofo eba bibima mu ha eniema bɛ no oyeye empo nim sɛ na sini ena gye fa hode ema oman Ghana me kyerɛ Dr. Kwame Nkrumah At long last the battle has ended. Mampani dada Dr. Kwame Nkrumah Nzemani die yemu bebre na enim se ye mampani ebeje fa hodie ema Ghana nanso yemu bebre enim die nti a otu saa na mo ede na bema osaje fo Dr. Kwame Nkrumah ye de ni si ahenie nanso obejai abeje fa hodie ama oman Ghana se hwa abakosam edikan na yesua se Nzemafo no nya ahemfo ahodio bebre na ohene be na nabusuam sa o mampani frim Kaku Aka ebra wo hene Kaku Aka ebedi ade no oye niema bebre na emomu no se raba kosemu a ono no ohina odi akon yie pa odi akon firi oman Ghana mpona no saa ekopie Cote d'Ivoire empo enka ne titibre mu no na nkro ni bia ewo Cote d'Ivoire amanim no so mo besi hene mpo a eje som de ne ba Nzema ansa na omatumi akose ne hene 1831 na wo hene Kaku Aka ebedi ade no yo hene bia oye kokodrufo yie pa empo na bibia ni honoma etumi ni wasase so no yo bia na akoye se ohunhum bi mpo ebo ne ho ban enam na ho de nti oye na adwen se obetre Nzema mu okonya kodru krobia ne efre honom basam ekire Cote d'Ivoire afam ho enye se abrafo no becheche yensa aseni mu a enkasa krowe ehye Nzemafo na se nhwehwemu kire se sawokosa basam kroya obehu ahyensude bi honom a watwere so court door asechire nyina ne se enka ne titibre mu no na yedin na omo defre Gold Coast mikire ma sabra oman Ghana na ofre yensika mpo ano no enye sabrafo ibecheche yimu a enkasa bia yi nyina eka oman Ghana ho empo saa nchechemu no ema Nzemafo na asase bebre na ehwere wo mo se to aso a ohene Kaku Aka eyo ohene bia na eden se ordinate ko beka fom sabrenum no na ohene bebre na ekontokwa no na eden se omodo omafofro ebeba abefro Nzemafo yi so bia ate ohene Kaku Aka din na odwane sabrenum no na abrafo no aba oman Ghana asase ne so omobete ohene din enu nti omofa adwen eba opo se ombeyi ohene efra asase so ekire se ombeku no enu nti abrafo no eni ahene bebre ekabom esoriti a ohene nanso ankosiaga oni enyimfo okon osane wasafo okon ekra oni wanya ntokwa eya hantafo na saa hantafo ise wohwe wonchi a omofri bedubosu abusuamu na bedubosu abusuamu no omoye agonafo na agonafo no nso omane Nzemafo no enu nti Nzemafo eni hantafo ekabom ekontokwa yie pa omubie omahye na ekamia yese eden se ahene bi ne omubehia saa hantafo omone Nzemafo ebo abusua yie ekamia yese okosa bia yi na hu ahantania obehu se omone Nzemafo nyina eka kasa baako sabra ohene Kaku Aka ebedi ade no no hu se abrafo na echeche nkrofo bebre na ekonkwa somu na ahene afoforo na omoka ho no aye dufuru pefo a omoje akode efra abrafo ne ho edekopem kwa ma abrafo yi sa ahene we ni ahene we kontokwa mpo a omocheche nkrofo ebanko asomu a na waton wo ama abrafo no nanso ohene Kaku Aka no odi Nzema ahene die oya na adwen se abibima asase so no te na brani bi antumi free the chrome emeje nimonyam ewa abibima asase so sabre no na emre bia ni ho so wa ahene na ho de nko ana so otimi ko a otumi jensa ase bia ope ni se yede obi koto afiase anase yenkum obi yene ho de na ahene mutre sabre no na Nzemafo bia ya na omo
so pa eye biaya ye frɛ hɔ no Benin na tetebere mu no na saa Benin krowe ne afrɛ ne bentrebo so pese ohun Nzemafo ne niema ɔmanwanwade ene ɔmabakosem mu a saa krowe so kɔ hɔ no ma obehu niema bebree hɔ no Sagyefo Dr. Kwame Nkrumah odi kan nyini wɔ Nkwala Birim Ansa na ɔkɔto anadesua so hɔ no na wɔhene Kaku Aka ete na ye biaya abrafo ne pese obopini hɔ yie pa eni peko bi ɛwɔ saa Nzemafo yi mu a ɔyɛ wanadwene sɛ obeyi saa wɔhene yama ɛno nti na nhyehyɛ ene kokoama sem bia na wɔhene Kaku Aka ene ne manfo bɛhyehyɛ bia no na saa nkrofo yi ɛbɔ abrafo na amane anaasɛ oyi wɔ na sutri na nso anam sɛ wɔhene no oyi onyansafo a ohun niema kɔ akyire nti no ohun sɛ wɔmfiri saa biayɛ hɔ a ne ho bɛkyere ne yie ɛno nti ogya na japade kakra ene na hemfie nyinaa ɛwɔ saa kuro yi a yɛfrɛ ne Benin ɔde n'ani kyerɛ biayɛ bia ɛhɔnom na ɔkɔbɔ ne ho adwa saa biayɛ ɔmane bɛyɛ kɛse yie paa ɛne saa kuro no yɛfrɛ hɔnom Atoabo ɛne sɛ ɔkɔ saa kuro no so a obehu saa hemfie si hɔnom no saa wɔhene kokodurufo yi ene siye ɛda so si obesi ne ɔyɛ anwonwade bebree ɔkyerɛ tumi yie empo sɛ ɔhwɛ n'asefo a Sagyefo Dr. Kwame Nkrumah epie mu firi baaya na de ɔno nso ɔpaa ne sɛ ɔbɛko ati abrɔfo yi ama bibifo enya wɔn fa ahodie saa kokodure yi ɛwɔ wɔn mogya mu. Our enemies are many, and they stand ready to pounce upon and exploit our every weakness. They play upon our vanities and flatter us in every kind of way. They tell us that this particular person or that particular country has greater or more favorable potentialities than the other. They do not tell us that we should unite. Saa omeyi ya omen bia enka ne titibere mu no so no omuhia wa Akumu a edin so obedi won so nkunim yetete wo mo wa Akumu a no omo ya asrafo bekire soldiers oman be ne eka won ho asem yi Akyem man semikire mu a Akyemfo Akyem Bosome Akyem Kotoku Akyem Abuakwa ene Asante Akyem yensu ya won ho abakosem Nipeko bi tu bata se omo kwa kope beebi atena na se nipeko yi no omo ya akanfo omo ba be pie ye man Ghana mu ha no omo kokoso ye bono mem biaye bia ye frɛ honum eni tachiman saa biaye yi na akanfo bebre na didi mpapa mu be kyerɛ se omo bi efiri ho ekɔ beebi foforo abakosem kyerɛ se na nipeko bi omo a ye frɛ omo Akyemfo na saa nkrofo ko wi ye tete wo omo se akofo be kyerɛ soldiers se bi ebra na omo tutu kwan free amanaman so ansa na omo be pie oman Ghana mu no na omo ne akofo a omo di akanfo n'anim sankrofo kowe omo firi bunu mem ebepi biaye bia na omo sidan a yefra omo adanse saa danse krowe Akyemfo ne de won ho bɛbɔ wo omo no niema kɔso yie akanfo no nso bebre na etutu bata ekontokwa kɔso ya biaye a na omo bɛso ye ɛde na Akyemfo etufiri baabi a na omo wo ekopie baabi ene omo tie Menka wa hintasem bi edurumre bi na Asantehene mu no na omo ohene bi a yefra ne na ose tutu a odikan no akoko ntokwa edi nkuni bebre edi ama Asantehene eno nti ebe ma Asantehene ye oman a onhu beye hu yie pa enam komfo bi a otumfo ose tutu a na odikan enya na no ama ne di nkunim ewa akonmu no hu senkrofo bi obabi a ne yefra honum adanse a na omo ye Akyemfo eno nti oye wadwen se ono won beko edi won so nkunim na saa Akyemfo enam so omasefo nyina eye ntokwa konfo anase soldiers no na eden se odi won tiko ebeka fom kyerɛ sɛ obedi won so nkunim ewa akonmu na nso na Akyemfo no hu Asantefo ne sɛ omo dɔɔso ɛna sese biaye a omo ahini akoduru no ɛyɛda ya omo ba omo betwa afa won so enti na saa Akyemfo wi de omo bɛyɛ ne sɛ obetu bata ebu won ketem akɔ asase no baabi foforo na wagya won asase no ama Asantehene ebra Asantehene ene omo hini ene won asrafo obeduru adanse kurom hɔ no na Akyemfo no atu agya won kuro hɔ Asantefo no yɛ won adwene sɛ ekwan bi obeti won mo ene omo akontokwa no obeti won mo kyerɛ sɛ ekwan bi obefa so obehu won mo ene omo akontokwa no obɛyɛ ne sa eno nti wata won na beduru asuopra kyerɛ sɛ odi won achi abeduru asuopra ebra Asantehene eduru hɔnom no na saa Akyemfo etwa asuopra dada eno nti no omo nim sɛ nkrofo ko yi kɔ na Akyemfo no otutu ni bi a na n'ani gine yie pa me kyerɛ sniper abre bia na sɛ Akyemfo no kontokwa na saa oberima wi ne taiku won hina wo de omo hu ya ne sɛ saa Akyem ni ya no oye obi otumi kuma hemfofo no
obetumi ato ade ama na bewo Asantehene sabre no na konfanoche ne ka otumfo se tutu di kan no ho ewa akonase e ma asem ne beye nwanwa yie pa na de beba ne se Asantehene a odi wonanim no awu sada ne ye yawada me kire Thursday enu ntise oni Asantehene kasa na okase okada yawada na kai hunu se nani abriye efri se da yawada na omohene kese a na odi mu pa efri mu e omani bresem yie pa sanso no ohene bia obedi Asantehene no me kire Asantehene bia no Weye ni se ejiso achichire nani ananso okata nani efise honum ye wontam kesi ye pa ebra Asantehene wuye no na de beba ni se ewoso wode won hene ekọ won achi ekope ne krabre me kire se omude ne bekọ Asantehene mu akosie no achemfo ne de na omude omuti adokwa enim ekope baabi asoe eyi nso esi Asantehene beja manaka na debi efise be ma nenum adura enwono enema be na achemfo no efemu ansa na omu bepie baabi a ene omuwi na nwanwade be na sisi ye efrisa Ansa na meto asono mesresa on subscribe to my YouTube channel na mesresa obey ni sama me ma start Facebook nso eno nso mesresa so wo honoma no wa follow no wa like me dase Ebran tokwane tutwa ye no achemfo no hu se obetumi agensa se bebre efese omo hu se omo ho ode eno nti omo ma kotokufo na me kire kotoku clan oya ade wa asradwumanim ebika bia ebia ename no kase ye frɛ honom asante achem na ebinom so eka Abuakwafo no ho ema omo nyina akoi omo koto oman bi asa oman no omo so edi ni ye pa na asa oman ye frɛ omo Akwamu na asa Akwamu man edi nso obedi won sunkunim sabre no na Akwamufo no edi asaman kesefo so babi sibia ebia na efra honum nyina ase Akyem Abuakwa ene Akwamufo ehye ntokwase na nwanwasem ne se omutimi twifa Akwamufiefo ne so omohyehye nkura kase bebre ebi ne praso Akyem man beye kase yi na emuche miensa ne wa Akyem bosome Akyem kotoku ena Akyem Abuakwa Akyem bosome fui omo na obia ebia ene yefra honum Akyem suadru na Akyem kotokufo ne ekoso ebia ebia yefra ho nsutam bosusu na oto nkropondi jadem ebedru mrebi no Akyem ahini enya ntawantawa kakra ema akotokufo etu free jadem so kwa abakosemu a eno na omofre no de jadem wo sa jadem entokwai so kwa abakosemu a na ye ntokwa kase yi pa na wanchi hina ne afre ne berima awuri ema akotokufo ne baabi tenai ahonom neni ofre ho Akyem oda enam se Akyem Abuakwa ne so wa Akyem ahinsem ntino ema omo nsem edoso yi pa se ehwe omo nso asoye ya omo di kan so ya bia ne afre honom pame omo nya ohene bia ne afre ne na no foripani onne yi omo kropon yi ekọ bia ya yefre honom chibi omo koye no omo koto aduana abusuaku ewo honom ebre kwa animu no Akyemfo ni benya ohene kese bia ne yefre no na owusu Akyem tenten na sa ohene no ye okofo kese yi de obeye ye ne se na aguafo ene dawfo efa atiti mu yi pa efrese na Akwamufo a odi won sunkunim akwakodru sa bia yi ekon aginsase na aguafo ne de beto ohene yenim ema ohene esoma ne wofa ase bia no ono nso eye okofo kese yi me kire Odishie safori etu Akwamufo ene omo de boani etumi di won sunkunim ema Akwamufo ni edwane anso hwa Odishie safori etu Akwamufo ema omo twa Lake Volta efri sabre no ehonom na Akwamufo ni enya wona somdwe eno nti se ohwe sabia ye ho a ofre honom Akwamufi abakosem kire se asrafo a Odishie safori ede omo kontokwa edi nkunim no omo ne ka bia ye bia ene ofre honom akropon na nkunimdie na chiri no gwafo ene Akyem Abuakwafo ne ekonhyehyeye se omo won ho ban afebo we ma odebo chefom ekantam gu so se obebo won ho ban akosi awiye Akyem man kokko ntokwa bebre omoni Asantehene so ntokwa bebre ekokko so ebra brafo ni bepie ye man Ghana mu ha no eba se so man we ene oman we ko ntokwa waye bekyem semo ye nkowa no no de woma koma brafo ama wato wo mo so fa Akyem Abuakwa ahini a abusuaku a edi ho ahini no eya asonafo na kuntunkununkum a odikan asefo na omo hene kase pa oteso ename no kase ne di ne osagefo nana amutia oforipani a otosumienu omo hini bia no obone menane se ochehene omo afahye kase a odipa ani ohwim Sauti edin asebu amemfia abakosam ne de ekotwere semnim ode ne tutu nipa no bi te se Samson Goliath ene de ka ho enam na ho de a ne kuta ne nti sebetumi ne anwanwade ye mu nso a abakosam ne de ekọ Akuapem mekire konfo anochi ode na anwanwade na oyeye no etoto konfo anochi a eyeyi enam bia waben ene tumi a ne kuta ne nti okontokwa ekekire abusua ekekire kura ene eka oman Ghana ho se ekotwere semnimu a no ye ohene Pharaoh asrafo ni baako
a ne ho ɔde ne yie sɛdeɛ Mose nwoma a ɛtɔ so mmienu no ɛka no mekyerɛ Exodus. Abakɔsɛm kyerɛ sɛ ɔfa abibrɛ mu amanaman bebree so ansa na ɔbɛpie ɔman Ghana. Aseebu Amamfi ɛyɛ barima tentene gramu kokodurufoɔ bi a ɔsɔre ɛwɔ Egypt. Abakɔsɛm kyerɛ sɛ sunsum ne ahoɔden bi a ne ekuta ɔne n'abusua no ebi nsi asase so da. Sɛ wokɔ kyerɛsɛm ne mu a Mose nwoma a ɛtɔ so mmienu no edi adanseɛ sɛ mekyerɛ Exodus. Barima bi sɔre a ne yɛfrɛ no Mose anaasɛ Moses na ɔne ne dɔm ɛyɛ nkoa ɛwɔ Misraim man nim mekyerɛ Egypt. Eduru mmerɛ bi no wɔn Awurade agye wɔn efiri saa nkoasom nim. Emu na wɔnya wɔn fa ahodie. Nanso ɛberɛ a wɔkɔ no Pharaoh ɛne n'apamfoɔ ɛtoa wɔn. Abakɔsɛm kyerɛ sɛ saa aberante na ɔka wɔn ho bi. Na deɛ kɔbae ne sɛ ɛdɔm a ɔtii saa Israelfoɔ yi bebree naa mememie ɛwɔ nsuo. Abakɔsɛm kyerɛ sɛ ɔno nkoa ne ne dɔm ɛna ɔmangu. Ɛno nti ɔmansan wɔn akyi ankɔ Misraim anaasɛ Pharaoh nkyɛn. Ɛbaa saa no ɔde n'ani kyerɛ abibire mu sɛ ɔbɛtoa n'akwantuo no so. Na ɔno nso akyekyere dɔm. Ɔne ne nuabaa Amanfiwa ɛne ne nuabɛɛma Kwagya. Ɔmo faa saa adwene no ɔmo di kan kɔbɔɔ ɔmo sesen ɛwɔ nsuo Nile ho. Mekyerɛ sɛ ɔmo di kan kɔ settle River Nile. Edidimaa ne n'akwantuo ɛna ɔbɛpie Chad. Abakɔsɛm ne bi kyerɛ sɛ ɛhɔnom na anuanom fantefoɔ ne efiri. Da foforɔ yɛbɛsua wɔn ho adeɛ. Akwantuo mu no ɔmbɛpie mu wɔ Benin. Ankyɛ pii no ɔmbɛpie mu wɔ ɔman Ghana mu. Saa berɛ no na ɔman Ghana ɔfrɛ yɛn Wagadu. Saa Wagadu no Muslimifo bi a mekyerɛ yɛn nuanom Muslims. Na ɔmo ba bɛdi sika kɔkɔɔ ho dwa ɛwɔ ɔman Ghana mu. Ɛna ɔmo de saa din no ɛtoo yɛn. Ɔne ne dɔm bɛpie mu wɔ Ghana no. Ɔbɔfoɔ bi a ɔdii kan hu sɛ ɔmo ba no mekyerɛ Hunter. Ɔhu sɛ ɔmo te aboa densu mekyerɛ Shark ɛso na ɛba. Ɛno nti ɔbɔfoɔ no yɛ n'adwene sɛ ɔbɛhwɛ ɔmo ama ɔmo apue afiri nsuo ni. Nanso na ɔmo dɔɔso yi a ɔmo tuntwa ada. Abakɔsɛm kyerɛ sɛ ɔbɔfoɔ ne teɛ mu sɛ ɔmo dɔɔso papa. Ɔmo ntam kɛseɛ nso ne sɛ ɔbɛka sɛ ɔmo dɔɔso. Ɛma dodoɔ na ɛka nsuo nim ɛma ebi dane akuaba. Ɛna me ne wo kasa yi wokɔ kuro bi a yɛfrɛ no Aketekyua a wobɛhu saa ahyɛnsodeɛ wei nyinaa ɛwɔ hɔ. Na saa abɔfoɔ a ohuu wɔn no ne yɛfrɛ no Azekɛse. Ɔno ne ka wɔn ho ɛma ɔmo kyekyere ekuro a na edi kan. Na ne tirim wɔ adwempa yie firi sɛ ɔma na ɔmo te asase ne so dada no na ɔmo mpene sɛ ɔmo ne aseebufoɔ ne bɛtena. Ɛno nti ma nipakuo bi a na ɔmo te bɛn asase ne so a yɛfrɛ ɔmo esifoɔ no ɛne ɔmo bɛkoyɛ. Nanso ɔmo di wɔn so nkonim. Ɛnam Aseebu Amamfi ahoɔden a na ekuta ne nti onya asase bebree ɛma ɔne ne nkurɔfoɔ ɛtena so. Na ne nua Kwagya deɛ ɔbɔ ne nsesen ɛwɔ nsuo n'ano baabi ɛkyekyere beaeɛ bi a yɛfrɛ no Mori. Saa beaeɛ ɛwɔ Abura Aseebu Asaman kɛse. Abakɔsɛm kyerɛ sɛ ɔno na ɛde ɛpo so kɔ ɛbaeɛ. Ne sɛ nti sɛ ɔkɔ Aseebu a ɔmo afahyɛ a ɔmo hyɛ ɛde kae ɔpanyin Kwagya adwumadeɛ a ɔbɛyɛ wɔ hɔ. Adeɛ nwanwa ne sɛ ɔkɔ mfanteman mu a saa Morifoɔ yi Aseebufoɔ no ɔmo po so kɔ ɛyɛ sononko koraa. Ɛbaa po so dwumadie ɛwɔ Ghana ha deɛ ɔmo deɛ ɛyɛ sononko koraa. Aseebu deɛ ɛnam ahoɔden a na ekuta ne nti otimi kun ɛtrɛ Aseebu man ahyia mu ɛma wɔn a otutu firi hɔnom no ebinom kɔsɛɛ mmeaeɛ nom bi te sɛ Akuapem bonoman mu ne titiriw ɛne Takyiman. Ɛnam n'ahoɔden a na ekuta ne nti obiara ntumi antɔ wɔn so rɛ. Abakɔsɛm kyerɛ sɛ ɔbaa no ɔso n'apata a ne nua baate. Sɛ wɔko ntɔkwa a otimi tu dua onyina ɛde sɛ n'atamfo. Baabi a na ɔde n'akodeɛ esie no mekyerɛ weapons na obi ebotan ansa na ɔde ahyɛ. Ebesi nɛ akodeɛ ne da so wɔ botan ne mu a obiara ntumi mie nkɔyiyɛ. Baabi a ɔde ne poma esiyɛ no nso besi nɛ ɛda so si hɔ. Na otumi de ne nsa ewura botan mu ɛma ne botopuro. Abakɔsɛm kyerɛ sɛ ɔtena asase wei so a obiara ntumi anku no. Na mmom ɔmo de n'akyiwadeɛ ne kan na ɔyere ayɛ a obiara nhu n'akyi ebesi nɛ. Aseebu abusua ɛna me ne wo kasa ɔmo atre ayeye nkuro bebree. Nkuro no bi ne Abakrampa, Abrodunkwa, Edumfa, Katayiase, ɛne nkuro ahodoɔ a ɛbɛboro bɛyɛ 20. Mekyerɛ 20.